Samuel nwoma a edi kan ti mmienu. Ɛnna Hana bɔɔ mpaeɛ sɛ. M'akoma di Awurade mu ahurusie. Awurade mu na wama m'abɛn soɔ. M'anim akyerɛ m'atamfo so, na m'ani gye wo nkwagyeɛ mu. Obiara nyɛ kronkron sɛ Awurade, na obiara nni w'akyi, na ɔbotan bi nni hɔ sɛ yɛn Nyankopɔn. Monnkasa ahantan kasa bebree saa. Mommma asɛm denden mfiri mo anom. Na Awurade ne Onyankopɔn a ohunu ade nyinaa, na ɔno na ɔkari nneyɔe. Ahoɔdenfoɔ tadua bubu, na mmerɛfoɔ deɛ, wɔde ahoɔden bɔ wɔn ho so. Wɔn a wɔmee kodi aduane ho paa, na apititɔfoɔ kɔm bu. Obonini mpo wo nson. Na deɛ ɔwɔ mma bebree no yɛ ɔhokwafoɔ. Awurade na okum, na ɔma nkwa. Ɔma wosiane kɔ asamando, na ɔma wɔforo firi adi. Awurade ma obi di hia, na ɔma obi di yie. Ɔbrɛ onipa ase, na ɔma onipa so. Ɔma mmɔborɔni so firi mfuturo mu, na ɔma ohiani so firi sumina so, sɛ ɔde no bɛtena mmapɔmma mu, na wama no anya animuonyam adwa so atena. Na asase nnyinasoɔ yɛ Awurade dea, na ɔde wiase asi so. Ɔhwɛ n'ahoteefoɔ nan so, na abɔnefoɔ bɛtɔre mumasum mu. Na ɛnyɛ ahoɔden so na onipa nan bedi nim. Awurade atamfo bewie pasaa, na ɔbɛma n'aprannaa abom ɔsoro agu wɔn so. Awurade bebu asase ano atɛn, ɔde ahoɔden bɛma ne hene, na wama deɛ wasra no no abɛn so. Na Elkana kɔɔ ne fie Rama, na abɔfra no som Awurade, ɔsɔfo Eli anim. Na Eli mma no yɛ mma ahuhufoɔ, wɔnnim Awurade. Na asɔfo adeɛ a wɔyɔ ɔman no ne sɛ, sɛ obi rebɔ afɔdeɛ a, wɔrenoa nam no, na ɔsɔfo no abɔfra aba, na okura adinam a ano mmiɛnsa, na ɔde abɛbɔ dadesɛn anaa ahina anaa ɛkyeɛ dadeɛ anaa kukuo no mu. Na deɛ adinam no de bɛba nyinaa, na ɔsɔfoɔ no afa. Saa ara na na wɔyɛ Israelfoɔ a wɔba Silo hɔ nyinaa. Nso wonya nhyee sradeɛ no, na ɔsɔfoɔ no abɔfra abɛka kyerɛ deɛ ɔrebɔ afɔdeɛ no sɛ, Ma nam na wɔnkɔkye mma ɔsɔfoɔ, na ɔnnye wo hɔ nam a wɔanoa na mmom ɛmo no. Na sɛ ɔka sɛ, Wɔrebɛhye sradeɛ no seesei ansa na woafa dodoɔ biara a wopɛ a. Ɔka sɛ, Dabi, na ma me bi prɛko, anyɛ saa a mɛfa no ahoɔden so. Enti mmeranteɛ no bɔne soo kɛse Awurade anim, ɛfiri sɛ nnipa no buu Awurade aduane afɔdeɛ no animtia. Na Samuel deɛ, ɔsom Awurade anim. Ɔyɛ abɔfra a ɔde nwera asɔfotaadeɛ abɔ ne mu. Nso na ne na pam batakari kumaa bi ma no, na ɔde brɛ no daa afe a ɔne ne kunu rebɛbɔ daa afe afɔdeɛ no. Na Eli hyiraa Elkana ne ne yere sɛ, Awurade mma w'asefoɔ mfiri ɔbaa yi mu nsi deɛ ɔde no afɛm Awurade yi ananmu. Na osii mu kɔɔ wɔn kurom. Na Awurade bɛhwɛɛ Hana, na onyinsɛnee. Na ɔwoo mmabarima baasa ne mmammaa baanu. Na abɔfra Samuel no nyinii Awurade anim. Nso na Eli abɔ akora sɛ, na ɔtee ade a na ne mma de yɛ Israel nyinaa no nyinaa, ne sɛdeɛ ɔne mmaa a na wɔbɛyɔ ahyiaeɛ ntomadan ano adwuma no da. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Adɛn nti na mudi saa nsɛm yi? Na metee mo nsɛmmɔne yi fi ɔman yi nyinaa anom. Dabi, me mma, na ɛnyɛ atenka pa na metie yi. Momma Awurade man no fom. Sɛ obi yɛ onipa bi bɔne a, Onyankopɔn bɛpata ama no. Na sɛ obi yɛ Awurade bɔne a, hwan na ɔbɛpa kyɛw ama no? Nanso wɔantie wɔn agya nne, ɛfiri sɛ na Awurade repɛ aku wɔn. Na abɔfra Samuel no kɔɔ so nyinii, na ɔyɛ, Awurade ne nnipa anim. Na Nyankopɔn nipa bi baa Eli nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ Awurade se nie, Ɛnyɛ me ho adi na miyi me kyerɛɛ w'agya fie bere a ɔwɔ Misraim Farao fie no, na miyii no Israel mmusuakuo nyinaa mu sɛ ommedi me sɔfoɔ na ɔmmɔ m'afɔrebukyia so ɔhyeɛ afɔdeɛ, na ɔnhye aduhwam na ɔnhyɛ asɔfotadeɛ no m'anim. Na mede Israelfoɔ gya afɔdeɛ nyinaa memaa w'agya fie. Adɛn nti na mutiatia me kum afɔdeɛ ne m'aduane afɔdeɛ a mahyɛ sɛ wɔmmɔ no me tenabea no soɔ, na wodi wo mma ni sene me, sɛ mode me man Israel ayɛyɛdeɛ nyinaa mu adeɛ a ɛdi kan yɛ ne mo ho? Enti Awurade Israel Nyankopɔn asɛm a ɔka nie, Mekae ampa sɛ, wo fie ne w'agya fie nnante m'anim daa. Nanso afei, deɛ Awurade seɛ nie, Ɛmpare me koraa. Na wɔn a wɔdi me ni no, medi wɔn ni, na wɔn a wɔbu me animtia no bɛbɔ ahohora. Hwɛ, nna bi reba a metwa wo basa ne w'agya fie basa, na akɔkoraa bi renka wo fie. Na sɛ wohunu yei a Onyankopɔn bɛyɛ Israel no nyinaa a, ɛbɛma wo ho ahiahia wo wɔ me tenabea hɔ. Ɛfiri sɛ akɔkoraa bi renka wo fie da biara da. Nanso meremma onipa mmɔ wo m'afɔrebukyia ho, na wama w'ani ayɛ samoo na wahyɛ wo kra awerɛhoɔ. Na wo fie dodoɔ bɛwuwu wɔ wo mmeranteberɛ mu. Na yei nyɛ wo deɛ ɛbɛba wo mma baanu, Hofni ne Pinehas, soɔ no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Da koro na wɔn baanu no bɛwuwuo. Na mɛma ɔsɔfoɔ nokwafoɔ so mafa. Ɔbɛyɛ deɛ ɛwɔ m'akoma ne me kra mu, na mɛkyekyere efie a ɛtim hɔ mama no, na wanante deɛ masra no no anim nna nyinaa. Na deɛ ɔbɛka wo fie no bɛba abɛkoto no agye dwetɛbena ne paanoo mua, na waka sɛ, 'Mesrɛ wo, fa me hyɛ asɔfoadwuma no biako bi mu, na manya paanoo buprɛko madi.